Yo Bruni ba nana eje sikafo ai mesaka wasem bisa no na we eyeba emu ode na kasafuwa a edi hye nyina di dwuma e ba se otutu agu ho no na wa hye e kasa pa ansa na odi funtumfrani ase anyo no efri anoma akode ebresi ma otu an nsam emujabunu epia wo ebenini na wo se wohia entrase ana entrase bi eni ho amede be ma se metutu be na gu ofri se metutu be ni gu a na wo ankasa wo hihya e na abeti ase yie aha kasa mfuomfuo wo benim na ese enkuntanti e na metutu agu ama wo an yakase odi eyo odutan odutan yakase odutan a eyedua a eye baatan se enoma betimi edi na ba obetimi atena so agye mframa ipa betimi atena ase ansa na odupon yedua kase yeso a ekosoro dua yeso pa na ekosoro na efro no dupon na meka odutan wansem sanse eyedua esan ye aduru na asoreba etoda bebi a mechiremu bi anye di obi di na adwen aka nko a se de ebi a echiremu anu obi so akogira ba bi a wo chiremu obi okra asem no wo chira wo ntimi nti ase enwie na odi ni chiremu na akoye kwan foforo so de yedi mu nkomo bia ye de yedi ensa som de yedi ani wahu ehun asem na ya yeka odi eyedua a eso aba na naba na yeso no yeni se wo kwa ase akura no a emo a etimi kwa ase ekofa bi no kusie ana abo kwa ase so eye apese omone mu omko odi ase na edi entina ese odi ase enyo na se enyo na fira no makode bresia motu an nsam mujabunu beba anoma akode ne din ne mra ne de bo no na odi ni mra ne de ma no ye funtumfrane izan se eyedua nananum susu se nabanum po eyebosom ebi mu se udua ade wa ase a enye yie ase mfura asorba mi ankasa me ko menu akofi mensa a wo che bia hwene ase ena ode me ko atiwa forest num ena yekohu se de odi tie odi no se naba na etie no se egun kakra na egukutukuo mu a ewo ensuo bi omu a ena te se acid a epu ahuro pa eji se titiku fom ho no mo a ensuo na esoso fom ni nti ema ewura ana enua bi e wa hoodin bi antimi fifura ase ena edua nso a etapie okwayem eji se kwaye kura na dua kasiesi wa ase ni ntimi mfuwura so on se de etie ena se ba beduru ba bi a ewo so betimi afuwura enam se saa na ba na etitofo a na emunsuo etenefa ho ni ntino emo ama ewura ehia asase no mu nuani no nutrient no etimi fifiri wo ho saa na asem ni nyina atie na eti saa no a ehu ye hu nti obi akwase a obohu na enso muadoma aka kwaye mu de obi atimi twam yesa bo obi akofa obewu obenya mane na emu na ba no na omonwe na enso enam se eye dua a eye kusu ye dutan enti okode etimi kotem din na aboa bi betwam a wache no se de nyina enim no enti se anoma akode eka ho ema odi ase eye hu a ana eho nwoa na ye anoma akode suban a wo mu a ode che ewuramumu ano eho asem na yeka afa biom anoma akode ani otu an nsem mojabunu okode eya anoma a odi nam ote se asebo ne agata eku no no oni abofo onte se pataku owi abofo no etibiri bia no obewe aboa nam opedie mojamu no wonimu etinya se moja e woni nsem ye bunu ye ka se bunu a ye de ka fresh bibi ye bunu a emre sanse so pedie abiri bibira wi di apro eti fresh nwa asem na ye ka so se de asem de tie enti okodie ebo wuremu anani nsem moja wo ho no eye moja eye bunu that is fresh blood ene ye de bo ne mrane no eti sa odi a ne mrane di ofuntumfrane no ase anwon nefri anoma akode no de ewo mu nyina na ma kire wi se watmase aha eti odi na ase ankasa odi aba na ankasa de abusua abo bie ni ho a wo wibie eka apese ene okusie apese kura minim se wo wimpo a mintimi nkire na emom yesi abo bi nkwa odi ase na nya ni apese ene okusie nso ko fa bia ode kobo ne ho ban bambo ni nyina se ode kobo ahin ena apese so ono so bo ne ho ban tiam se enu ntina ma okodi ase nti so odi funtumfrani ase anwo a nefra no makodi ebrese mo anensam emojabunu dia ene na bunu ni ba nana agye sikafo asoreba
deɛ mede brɛ wo ni sɛ w'ani tua dada ɛyɛ pia